ene nananom ene mpanimfoɔ ya wo Denkyira Traditional Council no ono ba Multimedia dwumakuo yi mo de aseda PSA ebema dwumakuo yi sebra wo mo enana nimpon edefoɔ wo mponsi motoso miensa Denkyirahene efri mu no de yeyema wo mo no wo mani so dodo Adom TV etwaso Adom TV eni swadi hunu se amamre ne amane ye hinto bepa hontumenti ena Denkyirahene ne doti yie ye koso ewo Denkyira sase so no woje ebo ne bo therefore bo mpensi motoso miensa doti yie efrase ebosumi etwam ne da na etoso aduonu nan ede kopem ne da na etwato ofa ne dinka ne koso ewo dunkwa wono fe ena ne fe toso mienu no koso ewo Denkyirahene kro dwokwan mu amamre ne amane ne niema na hinta na mpanimfo pese woda na di nyina no Adom TV efa sa akonya ne so eda ne di mahwefo ehu bi na enu nti ena ne day empanimfo anintini ya efri Denkyira dananom atran konwa abo na bepiem ewo Multimedia Adom brands empanimfo animu a wode na ase ye nikabea abre wonom panimfo bi eba ye ene nana ajekum entiamwa oye Denkyira chechewre kontihene Dr. Charles Queenin Professor Kwaten nana Owusubore nana apia koyo no eye Denkyira chidomhene ene empanimfo pi nana ajekum entiamwa ejina empanimfo yi anem ebo amane sei kuku ne foma da asemprenso ye ba yi kura no won bre ene sedie wo ma ye wo ho boko atie nananom no kire se wo de wo bi wo pon ato se edon ni biribia no wo beji nananom asem no aboa nananom ama ka edom ni nyina nti se de na chido me esa Adam si bi dase a ya dase awie ni se mo so aja adwuma ya ba ha kura no obi nso gina bonten a wo hwese wo be piem from no nti yebehwe se kwan be do ma na Denkyirahene na no brempo apaje mo na nso motimi ato adwumadi so nso ya ba koto so nti se de bimba Denkyirahene ma enwachi no General Manager Edima Adom Brands Opanyini Abdullahi Awudu enso gina Multimedia dwumakuo no anemu eda mpanimfo ase na wo hyebo se eduru se mpanimfo ya ahinsie ho hyehyeye bia nso a Adom TV ebesan afa esi wo metri so eyi amamre ne beyiye. There are other rich cultural and traditional things that we want to show to the rest of Ghana. Ebianim, yenyum, yasa, bia, say ye wakola, say to the D, ye kowaria, all the rites of passages. I want your number. Inti, idea bayane say relationship. They say ye ba, ye say ye ba. Even that ye buy an anaki in Mubia to see the microphone. So I buy a phone near Africa. No more see the dear man. I buy him say a buffy. That's it.